Abusua ya mamu nyina akwa babiem de mo Nyansapo kasa mfanyini so Nyansapo na wagye so se isane madwem dem sabe so wura na nanom wo faasefo num na wonwo atena ase wonum no mte ayipa so no wonum eye yi ne mane ye fepa doso bobo wonum ensa ene ade wi eye nuanom ene manom bi ene o mabobo kujan a o mudi ade gu o mokwa mu ene asempetoa e wo ho wi eye echa apanyini ohine ba echa apanyini wono so oba akokọ kama eno no so ni nyam ebeteche wono ote weyi mprempre ya oni Adanwomasehene na krama Brempong a odi kanye eno wo muti bomu no 01 so ena ehu se wote weyi a enya asempeto na ankasa eni na Kwadwo Ntiamoah Panin a otoso eni nu Adanwomasehene 01 ena tene nchen no oni nananom ena sisi no mpanyimfo adehye ma wono mo eje chia kama afi ena awiabre na aduru anopa no de ekoso bia de twa de kire mu awie nso na nanom atenase ahemfo anintini Brempong atwotwo wonu nyina adodo abebo odomu a wonbetan nana Kwadwo Ntiamoah Panin otoso mienu achi na nana Fosu Bosiako anan otoso mienu yemfinhia wo ha aninum ene nana Akwasi bo yemfinhia aduoko na wo ye adehye na busua panyin no wono aye wono yini kama we akwankwaja dijan fefe na aye fe na aye kama na ose kofi sabia krofo mu hene na ose kofi na wahye nkikia wotene nchembe ya no sunsum so wahedi o twasini sini twase a wonye dipaketra e wo Ghana ha ene ono so ebai ebepie mu bia ene ni ntina papa bonsu so ene ne dom se front dia ene ne ebonsu ene ne dom yenhwe kakra eti anono nyasem keto akra bonsu ne dom display wi ye na ose kofi na Kwadwo Ntiamoah Panin Adanwomasehene wono nyina ene wo motwa ahia wono ete hono no na ose kofi no we se watwe nsa wa wodi nkomo bi ho we eye tafo hema ene ono so ne nnu nyam eba betachi mamsehene yedi ka aka chense wo kosante ma so ya ono nkoa ne bema iwa kwanya owo hono bi wote sante hema enchen di ene enya asem ketwa yedi ka aka ensin group tipen ori aye ya adehye yi tinese bobo Brempong ahemfo ahema wono be pim hanuma ema ni nyom mo sanse wo mo ana wo so mo ba mo beboa ema akwankwaje ye kama we num ye asofo panyimfo bia wono so di wo mani nyam abeta akire ewo enne ayiwi ase Abusuan tinchana ena egusuo na adehye Brempong eba wo ngusuo no chana nanom sambe na nana krama Brempong a wodi ka Adanwomasehene afi no no so aba na wabechia ne hene ene nananom a wono ebeta echi nti onse wodi ka chana na Kwadwo Ntiamoah Panin otoso mienu wachia ye nana ose kofi ene ahemfo a wono eba ya wono te nana Kwadwo enchen pe no wachia wo munye oba ahema so abbo no kobnimu koja pa nya asempetwa efom no yutuntum ena afi ahema no nyina ena wono to aso a wono eje na se wono bechia nananu
Abuja sewa hene nana mankwa sa kwade a wotoso mienu Otumfuo Brempong no ono so mienu nyam firi sewa ton Adanwomase e de abetachi Appiah nana ena wabon ko gyen mu a wahye ne cha twenekafo ka twene di mechi nana mankwa sa kwade no oyo Otumfuo Brempong ntusu se nakonwa pe ena wo mo e de abesi oya wo mo twen se nana ebeba no abetena se enti na yese ne eyie no mekwa no so ya che hina baby se wa hene ababi a che se wonu nyina ebebo ama Adanwomase na yi wonu aye ne kama e wo hodo enti afei ena enche wonu so ba wa ba bechia nananom e wo hase Appiah afei ni odua ena wode nsa e de ato nsem nana amankwa asa akode sewua ehene eno no Abusuafoɔ ahemfo bi ɛna wɔn mayi wɔn ti a wɔn ba yɛnya ne nti sɛ kote hene ɔno no wayi ne ti a wɔne ne dɔm ato sante no mu di n'anim a ɔno so de ne nyam ɛbɛta nana Kwadwo Ntiamoah Panin a ɔtoso mienu Adanwomasehene ne nua prɛkopɛ ɛna yɛnya ne nti sɛ ɛne no a ɔbɛboa na wɔn mu adwo nti nana kote hene ɛna ɛte apaka mu a wɔn ɛde no ɛba no anibra ba sentense adehye mienu ena eda fom ya enuanom Brempong ahemfo aba ahema mu nyina aka boma onu boy Abusua ereno kote ehene eno sa medie wabedu dwabona nkasase da bia yeye eyiyi enche yeni se obesi fom na se de amamne ne amane etie no wakọ na nanman fo mo dika aban wakọche awo mo wache ani nia a wono so ene na Kwadwo Ntiamoah Panin otoso ni Adanwomasehene wache wono so
say ye kan ye boa nana ena esi fom ana wakwakochia ne nua wonmo aka boma wonmu edi enkomo eho no so hwe mu nyina baanu na ese ahofade no eye adekoro kokko abamuno susu se enyinya habai egu wonmu ekom ena afei aya adekoko a beka nse maku enso hihye mu ehye wormo chetuntum no ho ewo honom a ekira dibre aba enya asem ke 20 kotei hene ena wosia wakwakochiachia nananom a wonmu di kan eba dwabo no so ase ewo honom no Abusuafoɔ afi na kote hine na nanso ene natan konyomo nso aba betanse fe sɛde amamre tie no ɔbɛba no aba mu no nso akɔ aba na afi no atoa so de akɔyɛ ni aha ɛyɛ Adanwomase ɛna yɛda so a yiwe ya panyimfo baanu simu bi mu a na ɛyɛ nana Fosu Antwi Bosiako na ɔtɔ so mienu ɔnya mfinhyia wɔ ha ɛne num ɛne ade hye busua no wɔn busua panyini Akwasi Buor a ɔnya mfinhyia de ɔkron nyansa wɔn mu ti na neyi hu kuntunkuni ko gyan kɔbene ɛne birisia edi ahyemfie ɛwɔ Adanwomasehene wɔn mu ne yɛyɛ ɔma konkɔgya som anase ɛyie yɛde agye ɔmo kwan koraa ɛwɔ ɛhɔ no
Abusuafoɔ sɛ wɔhwɛ bawro heneni ɛna kwanwoma ɛna kona ha sayemfo yi baasa no ɛna na wɔno te a wɔn nyinaa nso ɛba ɛyɛ no bi no mɔdi mu nyam ɛbɛtɛ akyi 01 no 01 no no sɛ kwame ayemfie nso na nenam mu wɔ hɔ nom na eni abre pa kwame de onyaasa a obedi enya asem keto akora wɔsɛ mo makwam mo yɛhwɛ de ɛbɛkɔ so 01 enso na ehim so hɔ
I have dear Adre dear. Nadia Daye Kosu ya any pretty. Yes, also Nayako, Kote Hini, or no, and was the ya, which never ye, Edwin, Kakranka cry, and che, painful become Kunye Ebu, na afi, at the sumo at the abbey. Enfamunsie, na Ian sorry so, na you, bidding any Abusuapanin or Sueduni, aha, Nyansapo Casamfini, Marin Fit, so be subscribe, or be share, now be like it. A mamma any a money kosi, F. So when you be asha, was all money being so shame, Ninchi, near Ecoso. Your mamma now move and a shower giant. Eka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya